asem bianti kwame utumi gya wo yere ntokwa kakra esi ye nti utumi gya wo yere oba na wo a wonwo nti utumi gya no na oba no bu a wo mu ade nti utumi gya na debi asem bien ha utumi gya wo yere na ye behwe ne ebema wo utumi gya wo yere ade ebetuma ma wo gya wo yere enye wuo na onipa wo awi osmegya no wonti ase bio wonti ase no de utumi kase megya no eti wo de ye hwe ne nti a utumi gya oba a be man sonso megidi se ono so ekoye saa de no a oso oba utumi gya no yo ipacho ye twato no yimu enkron no eye question na obi busa asasem bia nti mitumi gya meyere no na Yesu se da bi enti saa no yenhwe ni a ebema no atumi agya oba ana oba betumi agya ne kru Yesu na ekase wo se enti mesemo se nye dwamammo nti na obi gya ne yere aha no megidi se okunu so ka ho kura kan se oba nya akunu so wo gya no so okay ebi atete ni nti wo betumi gya no yes atete ni because okan de mamen kinkan enti mesemo se nye dwamammo nti na obi gya ne yere na oware fofra na wasai awade na de obeware de wagya no no so asai awade na de obeware de wagya no no so asai awade ahai emse ye unya kakra onti ase se nye dwamammo nti papa na se wugya wo yere a menua bema na wasai awade on se de di kan wa yamfom so de akofo oba wonwo akofo oba wa abosom somfo fie akofo oba na oye tutu adwuma ena se wahunu se odaso wo otumi nya oba obodwama oba akono nti mema bebre etudi na chi se mwansana ena se wo pese wugya no Yesu se menka nche se oba no nkobo adwama wo wachidi a uni hu kwan se wugya no oba Yesu se menka nche se bema no nkobo adwama dia uni hu kwan se wugya no ena adwama mo so eye so hardly se ubachi nipa no agi evidence ka ho anase nyame no amu be yi acho media ba ko sei oyi kire me odayim se hwe oyire no be medi na chi oyi kire me 2 times oh memete ha ono so te ho minim because obi be say oh agi se wakoche no wakoto super life so obodwoma yansa no atumi agya no ne we de ne mfie o hakra wu che no da because hwe o kokru nkra kodi dwa no otofa sa boyfriend efie ho a uka ho bi okoye pepepa na no a uka ho bi unhu etiminua meso so wukru bi yesa o de fa no kwanyame nim se papa honhu mu be me ehin no gina e wa ore mu nyame be ya chew so odi oba fofrecha nyame be ya chew so odi be ma fofrecha nyame be ya chew no hu se adwaman kwan so uka busan sesi a onka no kre cause onim se wa meche no feel but nyame yi chew da yemu a no say no ano na no gya ya unifo nyame so ontwa ontro da di enunti na man nipa bebre mema bebre ma bebre omo ye ne omo penu sense omo fi say ya meche wo omo so live ya fa camera ntwa picture na even ko ba akofo akohu odansini ni hwan e man say wakoto so pe okoba sorry for penny for amani abema no be ba be ka say ne dance ni e say papa obetimi abeka ne ope o meche me obwa we nhume on esa o evidence when uni camera now so nim say oba be koto bibi tisa and we twa picture so anything nyame no nim ade nyina nyame ye o camera obeso da ye pefe mo hu say be ma no odi oba fofrechi ana oba no odi be ma fofrechi enti menua wutie me abre nyame asem eba na wieye pepa chaw mesrew say so wawarie atonsum wawarie ye ne mfata wawarie chese bema ne tetewa mesrew wodi mene ntesuo fa wo hoto onyankopon so na busa nyame honhom because by all miss bema obeye sa no one either say wo hu oba foforo two either say spirit be na control no three either say busuafo no mo mpran ware no so ena ahoden keka ya ne fire and so still no honhom no mo da so kuti aware no
Enti no mo yi kwan bia sa aware no begu. Ti minua bema ka osensi so yere ho wo fro bepo no fro na obisane wate na se ne be ya aware no mfa wo nko obunsam jim any hell se ne ebi mu akowie ho no ntino epa o chew misraw se be ma ne tete too much ya so wo hwe no onya wo bekun ne nkwala no kra ene mepa chew twe wo ho na Paul kan ye no twe wo ho if I told me we are maybe or not making catch because nipa baby yet we are to mutim can man me no ma mo ye mobo e dia to mutim say when you do tiakoshem ni die age owu na betete montem ti se ni uja ye enye yenko yemomodien tumika enfanko First Corinthians Corinto fonguma Paul chokoma wom no yedi kan etinso enkenkan nienti a wutumi gya aware na enso wuntumi nware bio yenkohwe na won a aware no de mehye won enye me na emom eye Awurade se oba nya ni kunu yimudu baako no ose na se wogyae no a onware bio anye saa onsane ni kunu nkobom na ema wokunu insu inyaa ne yere. The English version says, and if she depart, let her remain unmarried or be reconciled to her husband, and let the husband put away his wife, and let not the husband put away his wife. achese obetimi ejai na wakase ne menware bio so ho isa atete ni ntio enya asem bia ntio one other say dwaman ana say atete no ene ebro no dɔɔso enu nti na wobejaye na nya bibia nti na bia o mikro de sebi o ye kwasea mikro de onim nyansa ojeje ntwie na eno wugina so de agya no a bi nemo bi atete na ebro no ne se ne osi ye no nhura ne sebe unkwa na wote kra nka aware no so echese wo so wonfaso se bia aware no kra utimu no prawo mo chance nka wonkwa betra ton ti no se na se ogya no a onware bio anya saa onsane ni kunu nkobom kane kunu no wagya ne no menhwehwe se obeware bio ene obeware bio ukunu kobusa no ukonso no aware a ene etra ho saa because una wugya no wo si atete ndi wuntumi na ne wokofa no unim ne odeba waye mfomso de dikan wa muse nyankopon wa amfa ne onyam hya amenyame wa amakwan me anya wo ho de wo ne kwaso to ahu ene waye mfomso ena wo se ne wugya ya osmesa kware bio ene ne wiase ya kristofo a yenim ne omo ye na safo mu a na do bebre ekọ obunsam ejemu to ahu na ma okunu nsu nya ne yere to ahu okunu so nu kwa se asembia nti wugya wo yere okunu de adwaman ko a ena obetumi de agya wo yere menka se oba no onwo oba no omume oba no yesi oba no ye bayifo da bi wo ye bema wo ye head enti no wo na wo be control abusua no se wo so ye kristo ni nkwa no aware kristo ni badia wo tumi e wo ba ne so se wo be bompa ye pa na wadi nkunuma agye wo yere wate yo minwan ma mutie me nyame enhira mo mpacho ni twato no eye meka short wo se na won wa aka no me ena meka mekire won na enye Awurade se onua bi wo yere a wonyinie na oba no pene so se woni ne tina a onyae no bibia wo bete okunu no ho wo bete oyere no ho enyaa no so prince na asundue wo ho a because wiasefo ni bi e wontete ombra mo ho ase enyaa no why and wo a wutie mi se ukunu tesa enyaa no bomodia na fa bible na ene no entrance na munsi onyame asem hallelujah amen eti minu adofo ene nyame asem aba na wieye me de nyame asem asi ha Mr. Wara wo wa asembia number ye 01577 5559211 01577 5559211
was bisa bi a obetumi abusam ne nyina yɛn mpɛnsɛmpɛnsɛmu why nyame hyira wo sɛ wobrɛ wo ho ase wasɛ wo brɛ na wode atie nsɛm nyinaa part 1 to part 5 o watie ne nyinaa da foforɔ nso yɛhyia bi a yɛaso na tie na fa mu aba wate patwo yɛnsiesie o nyɛ sɛ yɛatwerɛ ato hɔ yɛnsiesie a wareɛ no kwan a wofa so wareɛ nso nyame ani a bɔne mpayɛ bɛrima no ɔnyɛ na wapɛdeɛ wɔnyɛ awokunu asɛdeɛ a mesrɛ ɔfa ne nyinaa kɔ nyame anim ɔno ɛna ɔbɛgye wɔ hallelujah meda wase siwtra se ɛberɛ a mebɔ mpayɛ wo a wofiri mfitiaseɛ wokaa awareɛ bɔ mu wo na wokyerɛ kwan a yɛmfa so ɛnwareɛ nanso nnɛ ɔbɔnsam aba abɛfrɛ nnipa nyinaa dodoɔ no ani ma awareɛ sɛ woyi wɔ ha si hɔ a wobɛnyɛ mu bi a mmiɛnsa na ɛnan pɛ a ɛyɛ papa ɛfiri wa ɛyɛ mfempadeɛ ho asɛm papa nti nnɛ ɛma wo ma ɛbrɛ ɔbaa wo bɛrima o ɔyɛ soro ɔyɛ obi nso aduru hell mesrɛ wɔn